All right. Mema Bibia Kwababa yen addition yi eso. Nti mo a mo section yi so no mo betimi ama me reaction e wo chat ni me na ho mo a omo wo aha sei. Nti ne said ye addition no etie ni ye ba be kasafa bra ye de edi juma ene bra ye de edi juma a brofo kasem ye be kasa bra ye de miensa an edi dwuma anaasɛ berɛ a yɛde mmiɛnsa edi dwuma. Menim sɛ afei na bi egu so a wɔbɔ mmɔden ara sɛ wɔbɛjoin ni. Nti mɛma ɔmo yɛmma yɛn ho 2 minutes na ɔmmɔ mmɔden ara sɛ wɔbɛjoin ni live section no ansa na yɛfrɛ ne sɛn mahyɛ aseɛ. Sɛ mehyɛ aseɛ a mensan nkɔ akyire ebiem. Ana ebiem no nso no sɛ ɔnte question bi ase anaa wopɛ sɛ wobisa question bi a wobɛtumi abisa question no wobɔ chat no so a na wabisa wo question no. Nti yɛmma yɛn ho sima mmienu pɛ na yɛmfa ntwɛn ɔmo a ɔmo gu so a ɔmo pɛ sɛ ɔmo join ne class no. Okay, nti no
If anything, my share as you say, me shasi a me sign call a tree a beam. And I be a so say on the question be as now, person or bon chat in this one. Now, what we sample question. All right. The patraffe de Muhume. All right. Me patcho muhu we na ma share na so can you see the screen? All right, inti me share made tre no ase inti ne edi kan no ye ba eye twi kasa no mu a ye wo ye frɛ ne sɛn eye enyigye ahodoɔ a yɛde edi dwuma anaasɛ atwerɛde ahodoɔ a yɛde di dwuma na saa atwerɛde ahodoɔ anaasɛ atwerɛde atitiriw a yɛde di dwuma wɔ twi kasa no mu no ɛyɛ ɛdɔɔso pii na ɛtɔ da bi a nea ɛho behia titiriw paa ɛyɛ yɛ atwerɛde a yɛfrɛ ne sɛ ɛne nti saa ɛyɛ atwerɛde mmienu wei ɛno nso na ɛba twi kasa no mu a ɛno ne mmienu ɛne consonant a anaasɛ consonant atwerɛde a ɛtumi ɛdi yɛfrɛ ne sɛn asɛmfua akyi nti yɛpɛ consonant ahodoɔ mmienu a ɛtumi di asɛmfua akyi wɔ akan kasa no mu paa deɛ a na yɛ ɛne nti sɛ yɛkasa fa ɛne ne ho a ne dwuma titiriw baako a ɛdi na ɛtumi ma ne danso ɛwɔ twi kasa no mu ne sɛ ɛtumi di asɛmfua akyi ɛwɔ twi kasa no mu no pɛ ɛne yɛfrɛ ne sɛn consonant a ɛtumi di asɛmfua akyi nti ebi a ban bam nti saa atwerɛde ahodoɔ yi ana ɛtumi di ɛyɛ asɛmfua akyi ɛwɔ twi mu nti sɛ ɛnɛ yɛba bɛkasa fa a yɛfrɛ ne sɛn saa atwerɛde mmienu yi ho a anaasɛ enyigye mmienu yi ho a na ɛsɛ sɛ yɛtwe yɛn adwene kɔ nneɛma ahodoɔ bi so nti ansa na yɛbɛfa saa atwerɛde mmienu yi akasa fa ho no nea ɛyɛ sɛ yɛhu ne sɛ ɛba twi mu paa atwerɛde mmienu yi ɛwɔ dwuma die atitiriw mmienu dwuma a ɛdie ɛyɛ atitiriw mmienu paa baako ne sɛ ɛdi dwuma ma ɛdin asɛm ana baako nso ne sɛ ɛdi dwuma ma adeyɛ asɛm nti yɛnhyɛ ne nso sɛ ɛdi dwuma ma ɛdin asɛm ana ɛdi dwuma ma adeyɛ asɛm nti ɛba dwuma a ɛdi ama ɛdin asɛm no a
nea ɛwɔ mu ne sɛ yɛde kyerɛ dodoɔ kabea. Yɛde kyerɛ dodoɔ kabea. Nti sɛ ɛyɛ anaa ne dwuma a ɛdi ma ɛdin asɛm ne sɛ yɛde kyerɛ dodoɔ kabea. Yɛde kyerɛ dodoɔ kabea. Nti sɛ yɛde kyerɛ dodoɔ kabea a, na ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ nsɛmfua bi a ebinom ne wɔn nam, ana ɛwɔ nsɛmfua bi a ebinom nso ne wɔn nam. Nti ɛba yɛfrɛ ne sɛn, ɛyɛ twi atwerɛde no nyinaa. Yɛfa twi atwerɛde nyinaa. Yɛwɔ atwerɛde ahodoɔ a ne wɔn nam, ana yɛwɔ atwerɛde ahodoɔ a ne wɔn nam. Nti ɛba atwerɛ mu a, yɛwɔ atwerɛde binom. Mepatwɔ mo ma me minute kakra. Mɛsan join ne mu sesie a. I understand your live, friends, YouTube live. Yes. But we are going to. By me, crab is a CM here. Crab is a Let's say your friend is Uncle Mr. Sen so much use. Yes. Okay, doc. Yeah. All right. Masanya Badium. Nti sɛdeɛ na medi kan ɛka no, ɛba sɛ mesrɛ m ɛba sɛ obi nti me kasa a, obetumi ama yɛfrɛ ne sɛn, obetumi de ato chat nim ama mahu na matumi responde ama no. All right. Nti sɛdeɛ na medi kan ka no, ɛba yɛfrɛ ne sɛn ne na yɛwɔ atwerɛde ahodoɔ mmienu a ɛne no nam. Nti sɛ no ɛwɔ atwerɛde ne nam, no nso wɔ atwerɛde ne nam. Nti yɛfa na ɛne saa atwerɛde yi anenam ɛwɔ ɔkasa mu anaasɛ ɛwɔ twi kasa nim. Nti yɛhwɛ yɛ screen no so a, yɛfa atwerɛde anaasɛ nnyigye na mo a mohu me no, I think sɛ mo check mo network no. Nti yɛfa atwerɛde na ɛne saa nnyigye ahodoɔ yi anenam. Ɛne ɛtumi ne nankasa nante, ɛtumi ne po nante, ɛtumi ne fo nante, ɛtumi ne bo nante. Nti ɛba atwerɛ mu a no ne nam, ne po nam, ne fo nam, ne bo nenam. Nti yɛyi saa consonant wei no mu fi hɔ a, nea aka ne nyinaa no ɛne ana ɛnam. Nea aka ne nyinaa ɛne ana ɛnam. Nti ɛno nti na wobɛhu sɛ yɛde atwerɛ bi anaasɛ yɛde ɛdin asɛm bi ɛrekɔ dodoɔ kabea mu, na saa ɛdin asɛm no, sɛ ɛyɛ saa atwerɛde yi mu bi ana ɛdi n'anim anaasɛ ɛdi kan a, ɛde ana ɛkyerɛ. Nti yɛhwɛ saa nhwɛsoɔ ɛwɔ ha yi a, yɛhwɛ saa nhwɛsoɔ ahodoɔ yi a, pa, mpa, mpataa, mpena. Nti biribiara asɛmfua biara a yɛfrɛ ne sɛn po di kan no, sɛ yɛfrɛ ne sɛn ɛdin asɛm, sɛ ɛyɛ ade asɛm, sɛ yɛde kɔ ne dodoɔ kabea mu anaasɛ yɛde kɔ baabi a ɛsɛ sɛ yɛde asɛm bi anaasɛ atwerɛde bi anaa nnyigye bi bɛba ka ho a, yɛde ana ɛbɛkyerɛ. Nti ne po, ana fo, ana bo, ana ɛnam. Nti mpɛn pii no, ebinom ka sɛ
regular students, to make us ma pe farm boys. Almost enona etumeboa ema omo ekai inti ni jina homa ma po ni jina homa pe fo ni jina homa fine na bo ni jina homa boys inti ma pe farm boys inti sa atrode ahodo yi ana ye friend is saying any one enam inti yeyi eno so a inti yeyi eno nso fi on so a eye no nso wo atrode ahodo a eye den ene no enam inti no yeyi ye friend is saying eye bo na for ne fi ho a nso wo atrode ahodo a ene wo nam inti yenhwe sa atrode ahodo ye no nso ene wo nam ni inti no nso ne de g h k o r s t w y chi inti sa we ye enyije ahodo inti atrode mienu na yakeka bom no ana ama enyije inti wo enyije ahodo bi no nso a eye no ene omonam inti se no ene sa ye frene sen enyije we no mu anenam ewo atromu intabri bia no eye ne sa enyije we anenam ewo atrom inti mesresese bra de che ko so bi inti bibia so betimi de ato chat nim na matumi akyerɛkyerɛ ne mu eye. All right. Inti ene d g h k l r s t w y na saa enyije we no mu no nso no saa enyije we no mu no nso no aba inti ju ch k ch eno nso ne ana eye den ehia eno nso ne je ana ehia enti saa ye friend is ye fa ene na ene saa ne dwuma edie no ana sai saa atrode ahodo yi ana ene omonam enti ye hwɛ yebetumi ahwete sɛ onyankopɔn enti ye hwɛ saa nhwɛso ahodo yi ti ye hwɛ saa nhwɛso ahodo ya yebehu sɛ no ene k ana nante ne h ne nante ne t ne nante ne s ne nante ne g ne nante ne ana nante inti abribia no enam emra ene nhyehyɛ a ɛwɔ ye frɛ ne sen atro no ɛho ne nti no ɛyɛ no yɛwɔ ɔmo a ɔmo ne ɔmo nam ana yɛwɔ de ne nso ene wɔn enam inti ubonse abribia inti sɛ o kyerɛ bibi na unya fompa ne akyerɛ sɛ da bi aha sei ne yɛkyerɛ no wei sei ne yɛdedi dwuma wei yɛmfa ni dwuma wei yɛmfa ni dwuma wei enti abribia no ɛsɛ yehu ansa na yɛbetumi de mmiɛnsa anaasɛ mmiɛnsa no adi dwuma ama no ayeye no ade sɛ yehu yɛfrɛ ne sɛn enyigye ahodo a ne no ɛne no ɛnam inti afei yɛnhwɛ nia ɛwɔ mu sɛ ebia yɛ kasafa enyigye ahodo no ho no inti yɛnhwɛ sɛ yɛbetumi amemema yɛnhwɛso ɛwɔ yɛ chart ni mu ahwɛ nsɛm bi a yɛka yɛde edi kan anaasɛ nsɛm ahodo a ɛbatabata ho no yɛnhwɛ yɛmma yɛ ho hwɛso ɛwɔ yɛ chart ni mu na yɛnhwɛ. All right, nti obi sɛ mpaboa, obi sɛ mmɔfra, mo, haha, nti yɛhwɛ ne nko a yɛhwɛ no mframa, good, mpaboa, nhyira. Ni yɛsɛ yɛhwɛ nko a ana obi okay, nhyira yɛ mpa so, aha. Okay, mmoa, nti mmoa no yɛ nti mpa so ɛyɛ ne po. And nante ntadeɛ mmabaa good mum okay ntoma ntoma okay mmoa mfasoɔ good then biem
Okay, mpaboa. Good. Okay, mfasoɔ. Hey, more ɛno nso yɛ dɛn? Mfomsoɔ. Good. Mpo. Mfuo. Musuo. Mmaa. Mpoma. Alright, nti yɛnhwɛ nea no nso no edi akyire no bi. Yɛnhwɛ nea no nso edi akyire no bi. Nnua. Mmom. Mmienu. Okay. Okay. Yɛhwɛ deɛ n. Okay, nnua, mpa, okay, mmarima, nsafoa, nsuo, ntoma, nkate, nsa, okay, nnuan, nkɔsoɔ, nneduafie, ntoma, okay, ntɔkwa, nkosua, nsa, ntade, nkrataa, okay, nnamfoɔ, okay, ngo, okay. Alright, nti afei yɛmmra yɛn adesua no ankasa so na yɛnhwɛ ɔkwan ahodoɔ a yɛtumi de saa ɛyɛ yɛfrɛ ne sɛn ɛyɛ yɛnam so tumi benya mmiɛnsa no anaasɛ mmienu no. Nti deɛ edi kan yɛ sɛ yɛte aseɛ ne sɛ ansa na yɛbɛtumi anya saa mmiɛnsa ne mmiɛnsa ne titiriw no, gye berɛ a yɛde yɛfrɛ ne sɛn ɛyɛ adeyasɛm edi dwuma. Gye berɛ a yɛde adeyasɛm edi dwuma. Sɛ ɛba yɛfrɛ ne sɛn ɛyɛ edin asɛm no deɛ a ɛhɔ no yɛde ne di dwuma a yɛde kyerɛ dodoɔ. Mpɛn pii na yɛde kyerɛ dodoɔ. Nanso ɛba adeyasɛm no a ɛhɔ ana yɛtumi nya deɛ yɛfrɛ ne sɛ ɔhyɛ anaasɛ daabi kabea. Nti yɛtumi de hyɛw. Yɛtumi hyɛw sɛ yɛ biribi. Nti saa ɔhyɛ no ba mu a ɛhɔ ana yɛbɛhu sɛ anyɛ biara no yɛde yɛfrɛ ne sɛn ɛyɛ mmiɛnsa ana ɛbɛdi dwuma anaasɛ baako ana ɛbɛdi dwuma anaasɛ mmiɛnsa. Nti mekɔ me board ne so na matwerɛ biribi. Ɛba sɛ monhu board ne so nso a mobɛtumi alert me. Alright, nti sɛ yɛba board no ho sei na yɛnhwɛ biribi wɔ ha sei. Yɛmfa ne sɛ yɛtwerɛ biribi. Yɛmfa biribi te sɛ da. Matwerɛ mpɛ sɛ mehu sɛ mohu board ne so a wo a wonhu no na woalert me ɛwɔ screen ne so. But sɛ obiara hu yɛfrɛ ne sɛn board ne so a bɛtumi ama me reaction. Reaction wɔ mɔyɛ ne so te sɛ deɛ use wɔ Zoom na okay. Nti yɛdi kan hwɛ mmiɛnsa no. Yɛhwɛ ɔkwan a yɛbɛfa so anya mmiɛnsa no. Nti yɛdi kan yɛmfa biribi te sɛ da. Yɛmfa biribi te sɛ da. Gye. Ana dɛn. Nti da, gye. Nti yɛfa saa nsɛmfua wei a weinom yɛ nsɛm a anaasɛ nnyigyeeɛ a ɛne yɛfrɛ ne sɛn ana ɛnante. Nti ɛne saa nsɛm yi ana ɛnante. Nti sɛ ne weinom na ɛnante a da, Kofi da. Yɛka sɛ Kofi da a ɛkyerɛ sɛn Kofi sleep. Nti saa Kofi da wei sɛ mede kɔ ne da bi kabea mu a mede kɔ ne da bi kabea mu a ɛbɛyɛ dɛn? Na Kofi da. Kofi ɛnyɛ dɛn? Na ana yɛdi kan ama yɛaso ate sa anaasɛ yɛate aseɛ sɛ wei ehyia nsɛm wei no mu a ɛdane ɛdane nti sɛ yɛwɔ yɛfrɛ ne sɛn yɛwɔ asɛmfua bi yɛama yɛate aseɛ sɛ wei ehyia asɛm wei ɛwɔ twikasɛm mu a yɛbɛnya sei na ɛteɛ anaasɛ akankasa no ɛma yɛte aseɛ. Nti sɛ yɛnya plus d ɛbɛnya nea ɛtɔ so mmienu sɛ ehyia nnyigyeeɛ wei a yɛbɛnya na yɛde wei abɛka ho sei.
saa nso ana sɛ ehyia nnyigye wei a yɛbɛnya ne sei nti yɛni kan ɛnte aseɛ mfi a sɛ hyia do a yɛbɛnya ehyia yɛbɛnya hyia yɛbɛnya wei nti abere bi a yɛbɛte aseɛ sɛ saa nsɛm atwerɛdeɛ ahodoɔ mmienu ehyia a wei no yɛbɛnya no ɛno ana ebɛtumi aboa mi ate ɔkwan a yɛfa so yɛ dɛn enya mmiɛnsa no nti sɛ yɛfa biribi sɛ nti yɛwɔ da ɛwɔ ha kofi da nti kofi da no yɛfrɛ ne sɛn ɛwɔ hɔ deda ansa na yɛde kɔ ne daa bi kabea mu a yɛde kɔ ne daa bi kabea no yɛbɛtumi aka sɛ kofi nda nanso no ɛsiane sɛ pii kasa mu no sɛ ne dot ne hyia a yɛbɛnya ne nti no ɛbɛyɛ nna mepatwɛ wo ho board ne so alright nti no sɛ mo ho board ne so I think so I can share a screen and then na me de ayama alright nti no let me share a screen that will project the board. All right. Okay. So nti no nyame ka nyinaa ne sɛ by bi nso sɛ ɔmo ho asɛm ho. All right, nti I think sɛ metumi atwerɛ no akɛseɛ kakra ɛno mmom bɛboa ma moahu than sɛ all right, nti no I think sɛ board no yɛuse board no mmom bɛboa metumi atwerɛ no akɛseɛ kakra ma moahu nti deɛ meka ne sɛ da no yɛde kɔ ne daa bi kabea mu a yɛbɛnya nda but aka ne mu no ehyia da yɛbɛnya nti nna nti yɛwɔ plus da yɛbɛnya nda a yɛbɛtumi ayɛ nna megye ne sɛ sɛsɛ deɛ afei deɛ obiara ho deɛ ɛwɔ board ne so no all right nti I think sɛ afei deɛ obiara ho patro obiara ho board ne so sɛsɛ patro afei deɛ obiara ho board ne so traffic will be a board so. Okay, all right, that's fine. And you know, yeah, the friend is saying that right into coffee plus that ever mind in that, but I can't know say let the mission so into na there sa na way na edu baby a etumi bedane ɔhyɛ bibi a friend say ɔhyɛ nti yɛwɔ hyɛ kabea di kan yɛwɔ ɔhyɛ kabea ɛtɔ so mmienu ɛno ɔhyɛ kabea a ɛdi kan no asɛmfoɔ biara ɛyɛ yɛfrɛ ne sɛn daabi kabea no ɛbɛyɛ yiw kabea mepatwɛ mu nkyɛn yie nti ɔhyɛ kabea ɛdi kan no asɛm biara ɛyɛ daabi kabea no ɛbɛdane yiw kabea nti for instance sɛ meka sɛ makofi
na makofi na makofi akua makofi na positive but because ɔhyɛ kabea bi aba mu ne nti no saa daabi kabea na ɛwa ɛba positive nti makofi na nti yɛmfa biribi te sɛ dwa yɛ negate no yɛbɛnya inwa bankye no inwa bankye no right nti dwa bankye no inwa bankye no but sɛ yɛde kɔ ɔhyɛ a wei a ɛwɔ ha yi a yɛhu ne sɛ ɛyɛ negative no ɛba bɛdane positive adɛn nti na ɛdane positive because ɛyɛ ɔhyɛ bi ɛba mu nti ɔhyɛ a ɛdi kan no ɛbɛmena bɛdane positive nti ma akua inya bankye no nti wobɛhu sɛ aha no sɛ sei saa wei no a abɛyɛ positive no sɛ wei abɛyɛ dɛn positive nti ma akua inya bankye no nti sɛ yɛka sɛ yɛ negate wei sentence wei a ma akua inya bankye no mefa bankye bra bankye no nti ma akua inya bankye no nti sɛ akua ɛredwa bankye no deɛ a na afei yɛmpɛ sɛ akua bɛdwa bankye no a saa sentence wei yɛde kɔ daabi kabea mu a yɛbɛka ne sɛn saa makofi na yɛde kɔ daabi kabea mu a yɛbɛka ne sɛn nti sɛ yɛde kɔ daabi kabea mu a ɛno ana bɛba bɛyɛ ɔhyɛ kabea ɛtɔ so mmienu nti makofi na right nti wo sɛ saa wei ma na ɛyɛ positive wɔ ha no ɛba bɛdane negative nti ɛbɛba bɛnya ma kofi nti wei yɛ na nti makofi na ma kofi na mɛpaakyɛ mote aseɛ no nti obi busa sɛ anya biara no sɛ adwa no yɛbɛtumi apply no akuapem ana daabi akuapem yɛntumi apply dwa wei wɔ akuapem yɛ gua sei na akuapem deɛ no nso yɛbɛba so nti ma kofi na right nti aha nso yɛbɛnya ma akua inwa bankye no nti ɛbɛba bɛyɛ ma akua inwa bankye no. Is there any question? Obi wɔ question bi obetumi abusa wɔ chat ni. Nti afei saa bere yɛma yɛn ho hwɛsoɔ bere a yɛfa yɛfrɛ ne sɛn ɛyɛ adeyasɛm a do edi kan adeyasɛm a do edi kan nti adeyasɛm a do edi kan yɛmfa nyɛ nhwɛsoɔ wɔ chat ni na mɛhwɛ do edi kan adeyasɛm a do edi kan ɛwɔ chat ni nti yɛma ntie bi a do yɛbɛnya biribi te sɛ do nti yɛmfa biribi te sɛ do nti do okay dua wa okay good do no aha nti yɛsɛ yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtumi de afɔme words ni bi a nti yɛmfa biribi te sɛ dua na obi aka no dua kofi kodua
kodua banchi no positive. Kofi kodua banchi no on say kofi dua banchi no positive. O hye bia anim asenka kofi dua banchi no kofi nnua banchi no ma kofi nnua right enti etoda bia ye de ma we aneda no edi ma kofi nnua banchi no enti ma kofi nnua banchi no ma kofi nnua banchi no now if you person ye negate sa asem we nti ye benya ma kofi nnua banchi no all right nti afa yenhwe enhweso ni bi all right nti makofi nnua said you be there to makofi nnua nti the moment positive no see negative na ye beba benya no double nti makofi nna ma me nni aduane no bi okay so you heard chat na branch kofi abrante pa chat no say ma me nni aduane no bi nti ma me nni aduane no bi right nti ye betimi anya bibi te say nti te say bia di say the obi kan no nti bi nni nti ye negiti na nni na sa nni we no ye de kokko seka bia ni mu a right ye de kokko seka bia ni ma e benya ma ya nni ma ya nni ma ya nni ma ya nni bi oh ma mi nni bi right ma mi nni bi nti ma me nni bi right nni bi na say mame aduane no bi nni right mame aduane no bi nni afia mame aduane no bi nya den nni afia mame aduane no bi nni afia ma me aduane no bi nni nti bo say ba binya mmako ha se nti bra yenya ye friend sensa miensa no eye bra ade yasem no edi do achi anase ehia do apart from no there's no way you betumi enya ye friend sen miensa no nti mami aduane no bi eni ya mami aduane no bi ni akua mami aduane no bi ni ma no aduane no bi ni nti at the same time no utimi ko bi fie no aka ma yeni bi right positive o share nti o share ka bia nhye mu no ana asese de ete no ma yeni bi akua ma yeni bi it won't say untimi nka akua ma ye didi no enye sa na ye kasa na nti sa kasa no enye sa na kasa na tie nti akua ma ye nidi akua ma ye na akua ma ye nya right nti the moment I be hu ni say no afa ye negate na ye betimi abenya ma
yenni ya mayenni aduane no na nkyiri wo mu dodo ya mayenni aduane no na enye de abena mayenni aduane no akua mayennia banche no wo ho. Is there any question? It's all question bi abeti bi dia to chat ni. Good. Mma ama nnua aduane no. Mma ya inibi. Good. No, enye abre nyina ana ma no esese ma eba. Enye abre nyina na esese ma no eba. Nti yedu bra eni kwan se ma no eba mema maso ate. Nti yemfa bibi te se yemfa edu ode ya toaso ne edu bra eni kwan se ma no eba mema mo ate ase. Afei yenko na yenko hwe ye friends ne nso bra ye de no nso edi dwuma. Nti ne nso de no bra yenya no bra yenya yesa no eye bra no eye bra no asia bo ena se no ankasa. Nti sabre ana yetumi nya mmiensa no. Nti de edi kan ye wo ebi abu, right? Bu nso ana de ensem ade yensem a mpo edi kan mo ma me bi ni mpo me pa chan de obi sase ye tro ye no bo ade asem no mu no ye tro ebomu bobo. Okay, good. Bobo yeah, so we have bobo there be. Okay, bra. Okay, bra no yeah, the bra no be two quotation mu kakra actually ni abeba so bra bisa. Good. Bisa ni be yama. Okay. Then be bo. Okay, all right. Into no yem fancy into your fat sa eba ne nso a bre no nso yetumi edi dwuma bra no nso yetumi edi dwuma eye bra ehia bo anase ehia ankasa ewo ye friend saying eye atrom anase okasem me pacho mo ma yem pay attention na edu bra me pese mo twetwe ya me ka kyerɛ. Nti bo bisa bra ye de sansem yi edi dwuma eye. Nti se eba bona eba ne bona nti ever be se bo kosua ni gu bo aduane ni gu. Do you get it? Nti bo aduane ni gu bo kosua ni gu. Nti bo kosua ni gu no efe yen hwe mmo kosua ni gu. Nti go se ba be ye negative. Nti ba be ye mmo but twi kasem no anase twi atro mu no se this ya bo a ebe dane right. Nti mmo nti bo now ma akua mmo then plan your boy mmo akutu no akutu ana akutu no ma akua mmo akutu no right. It was no to say ebedu ose. It the moment ebedu ose no saa de hu no ha negative no ebe positive. It's from negative to positive. It's ma akua mmo akutu no ma akua mmo akutu no ma akua mmo akutu no ma akua mmo akutu no. Nti ma akua mmo
mmɔ akutuo no. Nti ma akua mmɔ akutuo no. Mma akua mmɔ akutuo no. Ma akua mmɔ akutuo no. Mma akua mmɔ akutuo no. Is there any question? Nti ma akua mmɔ akutuo no. Afei yɛn set examples ɛwɔ chart no mu na yɛnhwɛ. Yɛmfa examples wɔ chart no mu na yɛnhwɛ. Nti examples mpɛ sɛ yɛ in sentence forms na yɛhwɛ sɛdeɛ no nso teɛ. Okay, nti yɛset examples no bi wɔ chart no mu. Okay, nti bie no na de ayɛ example na wɔatwerɛ bi ama yɛahu sɛdeɛ ɔkwan a bɛfa so de adi dwuma wɔ asɛm no mu. Okay, nti bu, mmu, mmu. Nti mepɛ sɛ wode form sentence. Wo form sentence na mehu sɛ okay, sentence yi a maform yi, dwuma bɛn ma no mmoa abɔfra no. Okay, good. Nti Rosina wobɛn mehia sɛ anka wobɛtumi atwerɛ yɛfrɛ no sɛn negative no wobɛtumi a negate nam yɛahwɛ. Okay, bobɔ kɛtɛ no Shirley. Nti bobɔ kɛtɛ no nti mmobɔ kɛtɛ no ɛno yɛ ne daa bi kabea ɛma yɛfrɛ no sɛn no but yɛde kɔ hyɛ a ma no mmobɔ kɛtɛ no. Ma no mmobɔ kɛtɛ no. Nti deɛ root atwerɛ no mma Kofi mmata dua no. Good. Mmu nsu no. Mmu nsu no. But aha no saa mmu nsu no ɛyɛ bu nsu no. Ɛyɛ bu nsu no. Okay. All right. Nti Kofi Abrantepa o sentence no wobɛte me ne mboa no mu. Wobɛte ne mmienu mu. Okay, good. Mma no mmisa no. Good. Mma no mmisa me asɛm. Mma no mmisa no. Nti Mr. George Mante, wohwɛ sɛdeɛ wɔatwerɛ wo deɛ no a mbisa no. Mbisa no, yes. Nti agye sɛ ɛyɛ mmisa ɛnyɛ mmisa. Mma no mmobɔ kɛtɛ no. Mma no mmobɔ kɛtɛ no. Good. Mmoa abɔfra no. Nti saa mmoa abɔfra no ɛyɛ negative of boa abɔfra no. Nti sɛ wo negate boa abɔfra no a ɛno na ɛbɛyɛ mmoa abɔfra no. Right? Nti afei yɛnhwɛ ada yɛfrɛ no sɛ ɔkwan ahodoɔ a yɛtumi de saa ɛyɛ ɛne nso no ɛtumi di dwuma. Nti yɛmfa biribi te sɛ mepɛ sɛ moyɛ saa adeɛ yi ma me. Yɛntwerɛ wei ne yɛhwɛ sɛdeɛ yɛbɛyɛ no. Ɔmmɛdidi. Kofi mmɛdidi. Kofi mmɛdidi. Nti Kofi mmɛdidi. Yɛn sɛ yɛbɛtumi atwerɛ Kofi mmɛdidi. Okay.
Okay, Kofi. Kofi mmedidi. Kofi mmedidi. Kache Kofi se ommedidi, right? Nti once yɛmfa bi te sɛ Kofi nti Kofi mmedidi. Kofi mmedidi, right? Nti mmedidi no ɛyɛ asɛmfua baako ɛfiri sɛ bɛ na ɛwɔ hɔ no ɛyɛ yɛfrɛ ne sɛn ɛkyerɛ ɛyɛ nsianimu. Ɛyɛ nsianimu nti yɛde ɛbɛka ho. Okay, nti Kofi mmedidi. Good. Kofi mmedidi. Nti yɛn negate ne yɛnhwɛ deɛ ɛbɛnya. Kofi mmedidi no yɛn negate saa asɛm na yɛnhwɛ deɛ ɛbɛnya. Alright, ntimi hu sɛ obi bɛtumi ama yɛn Bible quotation bi a yɛbɛhu saa nsɛm no bi wɔ ho a obi bɛtumi ama me Bible quotation bi a yɛbɛtumi ahu berɛ a wɔde mmiɛnsa adi dwuma na yɛtumi analyse yɛho deɛ nti a wɔde adi saa dwuma no a. Nti sɛ obi bɛtumi ama yɛn asɛm bi saa Bible quotation. Nti wode Bible quotation to a me ara mebie na ma share screen no na analyse deɛ nti a wɔde saa asɛm no adi dwuma. Nti yɛwɔ sɛ yɛbɛtumi anya Bible quotation bi a. Okay. I think sɛ mepɛ Bible quotation obi ma Bible quotation a ɛbɛtumi ahu saa mmiɛnsa yi bi wɔ mu. Sɛ moantumi ama me deɛ a na kyerɛ sɛ monkɔ asɔre o. Ma abɔfra no nnwom kasafidie no. Good. Ma abɔfra no nnwom kasafidie no. Kofi mmedidi. Nti Kofi mmedidi. Kofi mmedidi. Kofi mmedidi. Okay, ma no mmra ha. Good. Nti yɛnhwɛ asɛm wɔ yi. Yɛmpɔse yɛn nyinaa nsa chart na nsa na yɛma yɛn adwene mmra saa asɛm wɔ yi so. Ma no mmra ha, right? Yɛnhwɛ another yɛfrɛ ne sɛn menka ne sɛ another exception a ɛwɔ saa asɛm wɔ yi ho. Ma no mmra ha. Nti megye di sɛ time a yɛdu bra ne so no mede bra ne to bracket mu ana mekaa sɛ bra no deɛ ɛwɔ ɛdu baabi a ɛyɛ deɛ na ɔto bracket mu asɛ ɛfiri sɛ ne ho wɔ asɛm kakra nti yɛnkɔ ɛno so na yɛhwɛ deɛ obi kan yɛ. Nti yɛfa bra no ankasa no asɛm no ankasa no bi a ɛyɛ ba. Asɛm no ankasa bi a nti yɛnhyɛ ne nso. Sɛ asɛm no ankasa anaasɛ asɛmfua no ankasa ɛyɛ ba. Me ba, right? Me ba a yɛbɛkɔ fie hɔ, right? Me ba a yɛbɛkɔ fie hɔ. Nti asɛm no ɛnyɛ asɛnnua no ankasa nyɛ bra. Ɛyɛ ba. Me ba a yɛbɛkɔ fie hɔ. Nanso no ɛsiane sɛ ɛyɛ yɛfrɛ ne sɛ anamontuo asɛmfua nti yɛka asɛm no a yɛtu anamon we move nti Kofi bra. Nti sɛ yɛnegate saa asɛm wɔ yi a saa bra wɔ yi a yɛhwɛ asɛnnua no ankasa. Nti bra mma deɛ nti yɛka mma bra a yɛaka bra a yɛnka mmra, right? Ɛfiri sɛ asɛnnua no ankasa the root asɛnnua no asɛm no ankasa ɛyɛ ba. Nti Kofi bra, Kofi mma, nti bra. Yɛbɛnya yɛnegate yɛbɛnya mma
bra mma adentia ana enye mmra because asem nankasa asem ya nankasa ba me ba mekọ ho bra mma it is edu bra ye negate ne na ye nkai sa bra we na emom no ye hwe asem ya no ba no nti ba mma bra mma nti mma no mmra right mano mmra na ye ka no sa we bra we itanke binya no mano mbra nanto se ye negate we na it's exception e wo ho ne nti ye hwe ne se ye negate mano mmra na ebe ye mano mma mano mma ha mano mma ha mano mma ha nti exception e wo ho ne and ha ane mabra no ho ye asem kakra nti mano mma ha eno pe ane ye exception kakra e wo ye ka no elina e ho all right asem bi wo okay nti what if I want to say Kofi won't you come and eat nti Kofi won't you come and eat no obeka ne sen e wo chi mu nti o say Hebrew for homa 13 ti dumien san gichemu no o say momma sikanibre mma mo abrabo mu momma mo ani nso ne amowo efise waka say menyawo da na mennan wachi machi enkyere wo da biara da okay nti yenhwe Prince yenhwe Hebrews chapter 13 verse let me highlight this I don't know whether I can to copy this okay nti na me pese me share me copy your funny saying Hebrews we know okay good nti yenhwe Hebrew asem na ewo no patcho me share screen no let me share the screen okay all right so me gidi say for obi ahun screen no right obi ahun screen no nti en focus on screen so nti o say Hebrew for onma ti dumien san gichemu num no momma sikanibre mma mo abrabo mu momma mo ani enso ne a mo okay nti yenhwe statement na e wona ha ye de miensa ne bi na edi djuma nti yen try say sa fair sentence no ye momma sikanibre mma mo abrabo mu no ye bete ohye ne so ba ko na se ye be yafi ohye kabia toso mienu ne da bi kabia ma ba ohye kabia edi kan no nti ubon se ye benya your friend is saying ye benya momma sikanibre mra mo abrabo mu right momma sikanibre mra mo abrabo mu but aha no because say your sheka bia toso mienu or hye yen nti no why no momma nti momma sikanibre mma mo abrabo mu right nti second one no say mom nti ebetimi ayi bibi say momma sikanibre mra mo abrabo mu na momma mo ani nso ne amowo right nti ebetimi asan dane no nti momma
Nti si yɛdane first one yɛbɛtumi aka sɛ momma a yɛbɛtumi anya biribi sɛ momma sikaniberɛ mmra mo abrabɔ mu na momma mo ani nsɔ nea mowɔ. Mepatwa mote deɛ meka no ase. Nti ɔse dɛn? Ma ya mmobɔ ntoma no. Nti wɔn sɛ aha momma sikaniberɛ mmra mo abrabɔ mu sɛdeɛ madane no na momma na nti aha madane no momma sikaniberɛ mmra mo abrabɔ mu na momma mo ani nsɔ nea mowɔ. Alright. Nti afei yɛnhwɛ nti yɛsɛ yɛabɛte aseɛ sɛ yɛfrɛ no sɛn apart from berɛ a ahyia bo anaa ahyia anaa ahyia anaa ahyia d anaa gye no, there is no way a yɛbɛtumi anya yɛfrɛ no sɛn ɛyɛ mmiɛnsa anaasɛ mmienu. Nti yɛnkɔhwɛ yɛfrɛ no sɛ bere ne beaeɛ a saa adwuma yi a yɛdi yɛde nya mmienu anaasɛ yɛde nya mmiɛnsa. Alright. Nti afei yɛnhwɛ wei. Afei deɛ ɛsɛ yɛte aseɛ no sɛ yɛde ka kyerɛ mu sɛ no ɛfa fo ana dɛn po. Ne fa fo ana ɛfa dɛn po. Ne fa fo ne fa po. Nti yɛmfa biribi te sɛ fa. Yɛbɛnya mfa. Right? Nti sɛ fa mfa kofi fa kɔ kofi mfa nkɔ. Now yɛsɛ yɛbɛnya ɔhyɛ no a ɛbɛyɛ kofi ma kofi mfa ma kofi mfa ma kofi mfa ma kofi mfa. Nti yɛbɛnya mmienu. Adɛn nti na yɛnya mmienu na ɛnyɛ mmiɛnsa? Ɛfiri sɛ ahyia fo a ɛnsesa. Nti dɛn nti a yɛnya yɛfrɛ no sɛn mmienu na nkɔyɛ mmiɛnsa no. Nti yɛte nyinaa ne sɛ ahyia fo a ɛnsesa. Nanso ɛkɔyɛɛ sɛ anka ɛyɛ bi a bu a yɛnim sɛ ahyia bu a ɛdane nti yɛbɛnya mmu nti ma kofi mmu. But aha fo no nhyiafo a ɛnsesa. Ɛno nti no sɛ yɛ negate wei so a ɛnni kwan sɛ yɛdɛn ɛsesa. Nti ɛkɔyɛ na ɛyɛ bu ana ɛwɔ ha deɛ anka yɛbɛnya mmu ɛfiri sɛ bo ahyia mmo a ɛyɛ dɛn ɛsesa. Nti mma kofi mfa aduane no. Saa nso na ɛteɛ berɛ a yɛde no ɛredi dwuma. Nti atwerɛde bɛn na nhyia ne biom. Ɛhyia k, ɛhyia dɛn biom. Nti ɛhyia wei k. Nti no yɛbɛnya biribi te sɛ ka ma nka kofi ka kofi nka ma kofi nka nkyerɛ no ma kofi nka na ɔnte. Nti ma akua nka na
until, right? It will say, aha, way, a positive, way so a positive. It say, they call it there, be cabiamoa, if ever be ma a queer into can or can, right? Into ma a queer can ma into ma a queer can ma a queer can na onte ma a queer can ma monte into one side a harness of the benign but any different section into ma a queer can na onte into na on te nti mma akua nka na ɔnte nti mma akua nka na ɔnte nti ɛyɛ mmienu pɛ na ha yɛbɛnya adeɛ nti na ɛyɛ mmienu na anyɛ mmiɛnsa ɛfiri sɛ saa ne kl ahyia a ɛnsesa ne kl ahyia a ɛnsesa nanso ɛkɔyɛɛ sɛ anka wei ɛyɛ da a ana wei so yɛ da a anka ɛbɛsesa nti mma akua nna ɔnna right ɛno nti ana ha nso ɛnsesa no ɔbi wɔ question bi anaasɛ asɛm bi ɛwɔ hɔ ɔpɛ sɛ obisa okay is there any question? Okay, deɛ ɔse menkyerɛ mu bia mpakyɛw deɛn na menkyerɛ mu no? Okay, munnya mpaebɔ da nti okay, nti akuapemfoɔ no nso no saa nhyehyɛe no ana ɛdi so. Saa nhyehyɛe no ana ɛdi so. Saa nhyehyɛe no ana ɛdi so. Nti saa nhyehyɛe no ana ɛdi so. Nti I learn sɛ mɛyɛ class no for 2 hours. Nti momma me time na memfa address akuapem ne nsonso a ɛwɔ akuapem ne asante no mu nso na yɛnhwɛ adeɛ wɔ ha. Nti yɛfrɛ no sɛn nea ɛsi yɛn ho ne sɛ ana no yɛde di dwuma berɛ a yɛfrɛ no sɛn yɛnya ɛdi adeɛ asɛm a wɔadi kan. Patwa me ba. Professor Bing. Professor Bing, they use you back. Yeah.
All right. Mom fancha me ko check meje ade wo that lectures no. Nti enhwe okay, munidi nhyɛ ɔsɛ rank. Okay, me patro den na me kan ya pese me sisuma o. Ubetimi ama mahu de o patro na Mr. Nana Are Kwame nti de o kano me kano ubetimi ama mahu ne a o patro na anka bia me de pa. All right, nti yenhwɛ akuap nsonsoyen kakra wɔ akuapem ne asante no mu. Nti sɛ ɛno nso no ɛnyɛ nsonsoyɛ gidigidi bia ɛyɛ nneɛma bi kɛkɛ ana ɛsesa kakra. Nti saa bere ya yɛahwɛ yɛho ɛne no I think sɛ ɛfa kɛseɛ na yɛayɛ no ɛfiri sɛ ɛba atwerɛ no mu a ɛyɛ twi kasa atwerɛ no mu a ɛno ana mpɛn pii na ɛyɛ den sɛ ɛyɛ den na yɛtumi nya mmiɛnsa anaasɛ mmiɛnsa ɛno na mama mo ate aseɛ no. Nti so obi wɔ question bi anaasɛ asɛmmisa bi na ɔnte ase a obetumi abisa wɔ chat nim na ma respond ɛwɔ board ne so ama yɛho sɛnea ɛteɛ. Yes, me patron nti nea ɛnsɛ no nti nea ɛnsɛ no nti sɛ no woyi no wode ne gyina hɔ a sɛ no ehyia d anaa gye na ana ɛsesa bɛyɛ no. Nti sɛ yɛde di dwuma wɔ bere a ɛdi dwuma akyerɛ ɛyɛ ɔhyɛkabea ɛtɔ so mmienu na ɛno ana yɛbenya yɛfrɛ nsɛn mmiɛnsa no. Nanso ɛkɔba sɛ no sɛ hyia k t na ɛnyɛ d de a ɛwɔ ɔhyɛ no mu a yɛbenya ne mmienu ɛni ɔhyɛ mu a yɛbenya ne baako pɛ. Nti saa na ɛte ana sɛ yɛ ne nso a ɛwɔ ɔhyɛ mu a yɛbenya yɛfrɛ ne sɛn yɛbenya ɛyɛ na ɛhyia anaa bo a yɛbenya yɛfrɛ ne sɛn mmiɛnsa anaasɛ mmiɛnsa but ɛkɔhyia fo deɛ a fo anaa po deɛ a yɛbenya mmienu ɛfiri sɛ ɛyɛ ne po no ahyia nsesa ana ne fo no nso hyia nsesa. Nti Charity watwerɛ mmuabɔ sɛ wobɔ biribi mu a ɛyɛ asɛm nankasa no ana ɛda hɔ no nti no yɛmfa hwee ɛnka ho. Asɛm nankasa ana ɛda hɔ no. Is there any question? Okay, nti afei okay, saa bra no a wobisa ho asɛm no yɛhwɛ ɛnyɛ bra wei. Obi bisa sɛ bra. Nti yɛhwɛ bra na yɛhwɛ wei. Yɛhwɛ wei. Nsonsoyɛ bi wɔ saa yi mu. Mepakyɛ muhu green anaa memfa black na nkyerɛ. Bra. Right? Nti yɛhwɛ wei. Nti wei asɛ kyerɛ sɛn. Wei asɛ kyerɛ sɛn. Wei asɛ kyerɛ sɛn.
brown, mra, right? Okay, nti yɛhwɛ sɛdeɛ ɛteɛ yi, nti yɛhwɛ board ne so. Bra, mra, anaasɛ yɛka no bra. Which is rich, yes. Nea correct. Brown, anaasɛ ɛyɛ bra. Which is rich. Moma yɛn brown, moma yɛn brown, yɛn brown. Moma yɛn ma ɔmo kwan ma ɔmo yɛ bi. Moma yɛn kɔ ne yɛn kɔ brown. Moma yɛn kɔ na yɛn kɔ brown. Yɛn kyerɛ sɛ mmara bi wɔ hɔ. Nti mmara no mma kwan. Yɛde mmara no bɛ brown. Which is rich. Yɛtwerɛ ɛyɛ sei anaa wei. All right, nti yɛhwɛ saa bra na. Okay. Okay, nti for now no, I think say you focus on your mmiɛnsa no. Yɛhwɛ yɛn ho anim a yɛwɔ baabi a yɛde the friend is saying ɛne anaasɛ vowel. Yɛakyerɛkyerɛ vowel ni vowel ba ansa na yɛnya consonant bi te sɛ r, nti biribi te sɛ borɔdeɛ, pra ne saa nneɛma no wɔ hɔ. But ɛnɛ no yɛ focus no wɔ mmiɛnsa ne mmiɛnsa no so. Nti yɛn focus wɔ ɛno so ansa na akyire no bɛhwɛ aka ho asɛm ama wo. Afei yɛnhwɛ yɛfrɛ ne sɛn ɛyɛ aduapem ne yɛfrɛ ne sɛn asante no nsonsoyɛ kakra a ɛwɔ mu. Nea ɛteɛ ne sɛ ɛyɛ aduapem no ne titiriw anaasɛ mpɛn pii naa no ɛde biribi a yɛfrɛ ne sɛ ɛyɛ ɛne ne gye bi akoyɛ ana ɛdi dwuma. Ɛyɛ anaasɛ vowel bi akoyɛ ana ɛdi dwuma. Nti ɛba bra ɛyɛ ɛdi dwuma sɛ ɛne ne gye bi akoyɛ anaasɛ vowel bi akoyɛ ne dwumadie no a nea ɛteɛ ne sɛ yɛnya yɛfrɛ ne sɛn yɛwɔ nsɛmfua binom a yɛde di dwuma. Yɛwɔ nsɛmfua binom anaasɛ nye nsɛmfua mpo no yɛwɔ atwerɛde anaa nnyigyei binom a yɛde di dwuma. Nti sɛ yɛfa ɛne nnyigyei pon no a nnim sɛnea ɛyɛ a mommɔ ɛtwerɛ ne deɛ. All right, nti yɛnhwɛ ɛne nnyigyei pon a ɛda ha yi. Yɛnhwɛ ɛne nnyigyei pon a ɛda ha yi. Nti sɛ yɛhwɛ ɛne nnyigyei pon a ɛda ha yi a saa nnyigyei pon yi yɛbɛtumi akyɛ mu ɛsoro ne fam. Ɔkwan bɛn na yɛfa so kyɛ mu ɛsoro ne fam no? Nti sei ɔkwan baako a yɛtumi fa so kyɛ mu ɛsoro ne fam no nie. Ɛsoro ne fam no nie. Nti ɔkwan baako a yɛfa so kyɛ mu ɛsoro ne fam no nie. Nti emu biara a ɛwɔ soro no ɛyɛ ɛsoro anaasɛ yɛbɛtumi aka sɛ yɛbɛtumi afrɛ ne sɛ advanced nti deɛ ɛwɔ soro no yɛbɛnya e, yɛbɛnya a, yɛbɛnya yɛbɛnya o, na yɛnya u. Ana nea ɛwɔ fam no nso no yɛbɛnya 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 a, yɛbɛnya a, yɛbɛnya ɔ, na yɛnya o. Right? Nti yɛhwɛ aha no a mepatwɛ sɛ mu nyinaa mu mepatwɛ sɛ mu nyinaa mu ho board ne so.
Okay. Into no oh um okay. Enti nia me pese mo ti ase nyina ne sɛ mepɛ sɛ mema mo hwɛ ehu ɛyɛ akuapem nsonso yɛ dɛ akuapem no ne yɛfrɛ ne sɛn asante no emu kakra. Enti deɛ yɛyɛ ne sɛ yɛfa akuapem ne asante no nea ɛma ɛda nso. Akuapem no ne asante no deɛ ɛma ɛda nso yɛ anigye ahodoɔ no. Ana yɛbatwi mu nso a yɛwɔ anigye ahodoɔ mi edu anaasɛ yɛwɔ vowels ankasa ahodoɔ edu yɛwɔ I, E, Ɛ, O, ana U, ana yɛwɔ E, ana yɛwɔ Ɛ, yɛwɔ A, yɛwɔ Ɔ, yɛwɔ O. Patro still a muhu board ne so. Okay, so I think okay, a minute. Let me change my camera. All right, so sorry. Yeah, sure. You will E, you will A, O, E, O, U. Pacha fede muhu. Ana. You will U. Pacha fede muhu. Okay, now
Nti deɛ meka ne sɛ yɛfa asante ne akuapem no a yɛwɔ nsonsoeɛ kakra wɔ mu. Na nsonsoeɛ no a ɛwɔ akuapem ne asante no nyinaa no gyina yɛfrɛ no sɛn adeɛ baako pɛ so. Saa adeɛ baako pɛ no gyina so no yɛ aninigyei bi akoyɛ anaasɛ aninigyei anaasɛ vow bi akoyɛ anaasɛ vow baako yɛ a yɛbɛka no sɛ vow harmony. Vow harmony. Nti ɛno ana ma ɛde nsonsoeɛ no ba. Nti sɛ yɛnya adeyasɛm, nti yɛnhyɛ ha no nso, sɛ akuapem no mu no, sɛ yɛtwerɛ akuapem, yɛn a yɛtwerɛ akuapem no, sɛ yɛnya adeyasɛm na saa adeyasɛm no ɛyɛ I anaa U ana etwa to a, ɛyɛ sɛ yɛnya adeyasɛm na adeyasɛm no I anaa U ana etwa adeyasɛm no to a, ɛno na ɛde saa nsesa wei yɛ dɛn ɛba. Nti yɛnhyɛ no nso sɛ yɛtwerɛ akuapem anaasɛ yɛtwerɛ asante a, nsonsoeɛ a ɛwɔ asante ne akuapem no ne sɛ yɛnya adeyasɛm a I anaa U etwa to a, ɛno na ɛde nsonsoeɛ no ba. Ɛno na ɛma no ɛsesa, ɛfiri sɛ ɛsɛ sɛ kasa no di nea yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ vow harmony nhyehyɛeɛ so anaasɛ vow bi akoyɛ nhyehyɛeɛ so. A vow bi akoyɛ no kyerɛ sɛ bere a yɛnya yɛfrɛ no sɛn ɛyɛ vow bi a yɛnya vow a ɛfi kuo baako mu ɛwɔ asɛmfua bi mu. Nti sɛ saa wei vows wei yɛfrɛ no sɛ advanced vows. Wei no yɛfrɛ no unadvanced vows. Yɛba twi adesua mu anaasɛ twi adekyerɛ mu a, nti yɛwɔ advanced and then unadvanced vows. Nti saa advanced vows yi, ɛno ana ɛtumi de nsonsoeɛ titiriw ɛba ɛyɛ asante ne akuapem no ntam. Nti sɛ yɛtwerɛ na yɛnya saa ne titiriw wei, asɛm wei I anaa U sɛ ɛdi adeyasɛm bi akyi a, ɛhɔ no ɛno na ɛde nsesa no bɛba. Nti yɛmfa biribi te sɛ yɛwɔ mepatwɛ sɛ metwerɛ wɔ ha mobɛhu, right? Good. Nti yɛnhwɛ ɛdin nsianan mu ahodoɔ no. Nti yɛwɔ me, yɛwɔ wo. Let me check whether you can see it clearly. Okay. Nti yɛhwɛ ɛdin nsianan mu ahodoɔ no, yɛwɔ me, right? Yɛwɔ me, yɛwɔ wo, yɛwɔ ɔno, yɛwɔ wɔn, yɛwɔ mo, ana yɛwɔ yɛn. Nti ɛdin nsianan mu ahodoɔ no ɛni. Nti saa ɛdin nsianan mu ahodoɔ wei no, sɛ ɛkɔ akuapem mu a, akuapemfoɔ ebinom wɔ hɔ a wɔde mmienu na ɛdi dwuma, ana ebi wɔ hɔ nso wɔde baako pɛ ana ɛdi dwuma. But asantefoɔ deɛ ɛmfa ho ɛne adeyasɛm a yɛfrɛ no sɛ ɛdin nsianan mu no ahyia, because yɛakyerɛ ama yɛate ase sɛ ɛdin nsianan mu ahyia adeyasɛm a yɛtwerɛ bɔ mu. Nti sɛ yɛtwerɛ bɔ mu deɛ a, ɛne adeyasɛm no ɛtwa toɔ no, ɛne ɛbɛdi kan ne sɛ aha yɛbɛsesa no anaasɛ yɛnsesa no. Nanso sɛ asante deɛ a yɛni asantefoɔ ɛnni issue. Nanso akuapem mu no nsesa bɛba. Nti akuapem mu no, wɔwɔ ɛdin nsianan mu mmienu. Nti wɔwɔ mi, wei wɔ hɔ, wɔwɔ wu ɛwɔ hɔ, wɔwɔ ɔno no, wɔwɔ o ɛwɔ hɔ, wɔn wɔwɔ wo, mo wɔwɔ mu, yɛn wɔwɔ ye anaa yɛn. Ne nyinaa ne sɛ yɛma saa nneɛma wei nyinaa aba ne sɛ aha no ɛba bɛdi vow harmony nhyehyɛeɛ so. Nti akuapemfoɔ ɛde saa wei no nyinaa yɛ dɛn ɛdi dwuma. Nanso asante deɛ yɛde wei pɛ ana ɛdi dwuma. Adɛn nti a aha ana yɛadwene bɛkɔ adeyɛ nsɛm a saa adeyasɛm no I anaa U etwa toɔ.
All right, and your phone in it say in tefe yenhwe aha no yenhwe de ma apiapem for timi use me ni mi de ma otimi use wo ni wu de ma otimi use ono ni o de ma otimi de your friend is saying one ne wo e ma otimi de mo ni mu de ma otimi de yen ni yen enyina edi dwuma e ma no yeye. Okay, enti no yehwa yenhwa de wo ha. Nti medical ka sɛ bra saa yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ akuapemfoɔ anaasɛ akuapem anaa akuapem de saa mmienu di dwuma no anaasɛ deɛ ɛwɔ ha no di dwuma yɛ bra a ɛdi nsia ne ade yɛasɛm no i anaa u atwa toɔ. Nti yɛmfa biribi de sɛ di asɛmfoɔ di yɛfɛ di a sɛ yɛtwerɛ sei medi right asante nanso enam vowel harmony a edi dwuma wɔ akuapem no mu nti no saa wei utro wei a enkyerɛ I eat ɛwɔ akuapem asante mu deɛ ɛkyerɛ I eat nanso akuapem enkyerɛ I eat na emom no ɛkyerɛ I will eat ɛkyerɛ I will eat a yɛbɛka sɛ medi right nanso ɛba sɛ akuapini ɛbɛ sɛ ɔkyerɛ I eat a ɛbɛyɛ midi because of saa iwei ɛwɔ ha ne nti no yɛbɛnya midi iti medi and intasante midi eti sɛ ɛyɛ ade asɛm no so u ana etwa to a ɛno nso saa adeɛ wei nti yɛmfa biribi te sɛ wo di nti wodi saa wodi wei sɛ okuafini obi a ɔtwerɛ akuapem twerɛ wei a ɛnkyerɛ you eat but asante ɛyɛ you eat nti sɛ obi a ɔtwerɛ akuapem mo pɛ sɛ ɔtwerɛ wudi a wobɛtwerɛ wudi ebi sɛ ɛsɛ sɛ ɛne nyigye no a ɛwɔ asɛm no mu nyinaa no efi ɛyɛ advanced vowel yi ekuo no anaasɛ advanced kankɔ ɛne nyigye ekuo no nti ɛbɛyɛ wudi right nti the same time no sɛ te sɛ yɛtwerɛ asanteni ɛtwerɛ wodi na okuapini pɛ sɛ ɔtwerɛ wodi a saa wodi no ɛno ba bɛyɛ wodi means they eat ti wei ɛne nsonsonoeɛ kakra a ɛwɔ asante ɛne yɛfrɛ ne sɛn akuapem no ntam nti bra ade asɛm no because yɛdi kan akyerɛ sɛ ɛdi nsianan mu a ɛdi dwuma sɛ ɔyɛfoɔ ahyia ade asɛm a yɛtwerɛ wɔ mu nti sɛ ɛdi nsianan mu no sɛ ɔretwerɛ akuapem na sɛ ɛdi nsianan mu no ahyia ade asɛm a ɛyɛ i anaa u a ɛsɛ ɔtwerɛ wɔ mu na ɔretwerɛ wɔ mu nso ɛyɛ sɛ wodi saa nhyehyɛeɛ wei ɛso ɛsɛ odi saa nhyehyɛeɛ wei so nti no saa nhyehyɛeɛ no ane akyerɛ sɛ ɛsan sɛ yɛpɛ sɛ yɛdi ɛne nyigyeyi nhyehyɛeɛ so no nti ana yɛdi saa adwuma no patwɛ obi nti biribia so wobɛtumi abusa mepatwɛ aha ɔse nsonsonoeɛ bɛn na ɛwɔ mentumi ne mentumi ntam yɛbɛ address it. Is there any question obi wɔ asɛm bi ɔpɛ sɛ obisa anaa biribi wɔ hɔ a obi ɛnte aseɛ? Okay, yes, question bi wɔ hɔ.
All right. Nti sɛ asɛm bi ani hɔ deɛ anaa ɛnɛ no yɛade sua no yɛhwɛ biribi fa ɔkwan a yɛfa so de ɛdi dwuma ɔkwan a yɛfa so nya mmiɛnsa anaasɛ mmiɛnsa ɛwɔ twi kasa no mu. Nti okay. Obi bisa sɛ nsonsonoeɛ bɛn na ɛwɔ mentumi ne ntumi ntam. Nti deɛ ɛdi kan, wei yɛ yɛfrɛ no sɛn yɛkɔ borɔfo mu a yɛwɔ wei a yɛfrɛ no sɛ yɛmfa okay, let me narrate it. Okay. All right. Nti no nea yɛyɛ no yɛnhwɛ syntax. Nti deɛ ɔbisa kwan bɛn so na yɛde seesei kabea kɔ daakye asɛm mu. Nti seesei kabea no a wɔka no bɛtumi ama yɛn ho nhwɛsoɔ. Ebisɛ seesei kabea no memete aseɛ mu no ɛsono sɛdeɛ memete seesei kabea ase ana ɛsono sɛdeɛ biara nso bɛte seesei kabea ase. Seesei kabea no a wɔka no ɔrepa kyerɛ daa kabea anaa sɛdeɛ. Nti efisɛ yɛwɔ nsonsonoeɛ wɔ mu. Yɛwɔ adeɛ nsɛm bi wɔ hɔ a ɛtumi di dwuma ɛsɛ daa kabea, ɛsan di dwuma sɛ seesei anaasɛ mprempren kabea. Ana yɛwɔ ebi nso wɔ hɔ a yɛtumi kyɛ mu ma no yɛ yie. Yɛmfa asɛmfua bi te sɛ da, asɛmfua da. Yɛhwɛ ne daa kabea kwan so a nti asɛmfua bi te sɛ da, yɛhwɛ ne daa kabea kwan so a mɛtumi aka sɛ kraman no da abɔnten, right? Kraman no da abɔnten. Nanso sɛ mehwɛ no wɔ seesei kabea kwan so a mɛtumi aka sɛ kraman no da abɔnten a kyerɛ sɛ wobɛkɔ abɔnten wɔ sisi a no wobɛkɔ akɔhu sɛ kraman no yɛ dɛn ɛda hɔ. Nti kraman no da abɔnten. Nti yɛwɔ nea yɛnya nkyekyɛmu wɔ hɔ, ana yɛwɔ nea ɛtumi di dwuma sɛ seesei ne saa na aberɛkorɔ no ara mu yɛtumi yɛfrɛ no sɛn, yɛtumi di dwuma foforɔ. Ɔse sɛ please in Akuapem do we still use the and mepaakyɛw ane yɛde di dwuma wɔ baabiara sɛ Akuapem o, sɛ ɛyɛ yɛfrɛ no sɛn sɛ ɛyɛ Akuapem o, sɛ ɛnyɛ Akuapem o, yɛtumi de di dwuma wɔ baabi a yɛtumi di dwuma. Nti ɛmfa ho ne yɛfrɛ no sɛn baabi a ɛwɔ. Patro asɛm bisa foforɔ wɔ. Yes, asɛm bisa foforɔ bi wɔ hɔ anaa? Okay, Junior Adubuahen, na wobisa sɛ yɛfrɛ no sɛn ɛyɛ daakye kabea ne ade no. Nti ɛno a na merekyerɛ mu no,
ɛsɛ yɛfrɛ ne sɛn kwan bɛn so na yɛde seesei kabea kɔ daakye kabea mu. Nti na mepɛ sɛ mete aseɛ sɛ nti seesei kabea te sɛ da, right? Nti Kofi bɛba abɛda ɔkyena, but ɛno yɛfrɛ ne sɛn yɛwɔ baako bi a yɛfrɛ ne sɛ ɛno koraa wɔka ne sɛn ɔmo wɔ biribi a yɛfrɛ ne sɛ serial verb construction a ɛno no yɛnya adeɛ nsɛm ahodoɔ bebree. Nti sɛ wobɛtumi ama example bi afa yɛfrɛ ne sɛn ɛyɛ nea wɔka ne ho a wobɛtumi ama example a na mɛtumi ama yɛho yɛfrɛ ne sɛn nea wɔka no a. Alright, nti obi bisa biribi afa ankasa ho. Nti yɛka ankasa no a ɛyɛ yɛfrɛ ne sɛn ɛwɔ dwuma titiriw ahodoɔ mmienu ana ankasa di. Nea ɛdi kan yɛ ankasa a ɛno agyina ne ho so a ɛrekyerɛ sɛ biribi pɔtee bi, ɛrekyerɛ biribi pɔtee bi. Ana yɛwɔ berɛ a yɛde di dwuma sɛ ankasa a ɛyɛ adeyasɛm. Ɛyɛ ayɛsie yɛfrɛ ne sɛn ayɛsie ɛwɔ ne daabi kabea mu. Daabi kabea ayɛsie mu anaasɛ ayɛsie ɛwɔ ne daabi kabea mu. Nti kasa, nkasa. Hwan na ɛkasaeɛ? Mankasa. Nti sɛ yɛde ɛno redi dwuma deɛ a, ɛdi adeɛ ne yɛfrɛ ne sɛn ɛdi nsianan mu nhyehyɛeɛ no so pɛpɛɛpɛ. Nanso sɛ ɛnyɛ ɛno deɛ a, na yɛka kasa fa ɛrekyerɛ biribi pɔtee deɛ a, ɛdi ɛberɛ a ɛdin asɛm ahyia yɛfrɛ ne sɛn ɛyɛ adeɛ. Ɛdin asɛm ɛdi nsianan mu, baakofoɔ di nsianan mu ahyia ɛyɛ ɛdin asɛm a ɛdi kan anaasɛ berɛ a dodoɔ di nsianan mu ahyia yɛfrɛ ne sɛn asɛmfua ankasa ɛdin asɛm a anaasɛ a ɛnni kan nhyehyɛeɛ no so pɛpɛɛpɛ. Alright. Nti no sɛ asɛmmisa biara nni hɔ deɛ a ɛneɛ yɛde yɛadesua yi bɛsi a na da foforɔ. Yɛn adesua no bɛwɔ channel nim but ebi a yɛbɛ privatize no yɛde bɛkɔ private. Nti sɛ unsubscribe a ɛda private a wonya. Nti but ɔmo a ɔma subscribe channel no neɛ ɔmo bɛnya but sɛ unsubscribe channel no a wonya. Yɛwɔ nea ɛgu public a ɛno no obiara tumi hwɛ bi but deɛ ɛyɛ official class no mewie a yɛde ne yɛpuli ne nyinaa kɔ private. But sɛ woasubscribe deɛ a yɛma wo link a ɛbɛtumi aboa wo ma woanya yɛfrɛ ne sɛn adekyerɛ no wɔ hɔ. But unsubscribe deɛ a ɛda private a wonya. But sɛ woasubscribe a yɛwɔ unlisted platform a ɛno no wobɛnya kwan akɔhwɛ. But unsubscribe deɛ a yɛbɛyi afi public. Nti apart from the ɛgu public na ɛyɛ general ones no ɛno koraa kyɛ I think sɛ since ɛno yɛ 2020 deɛ no na ɛwɔ public ɛno wobɛtumi anya bi ahwɛ. But sɛ woasubscribe to the channel deɛ a wobɛtumi anya bi ahwɛ. Nti no sɛ obiara nni asɛmmisa biara deɛ a na hwee nni hɔ. Nti ɔse Kofi kɔ afu. Okay, nti Kofi bɛkɔ afuom. Ɛno ano no, Kofi bɛkɔ afuom. Saa na abɛkyerɛ no. Kofi bɛkɔ afuom. Nti no, Rosina ɔbɛn wo deɛ no, ɛbɛyɛ nankasa na odii aduane no. Nankasa na odii aduane no. Nti ɛbɛyɛ ne sɛ nankasa na odii aduane no. Sei ana yɛbɛkyerɛ no. Nankasa na odii
aduane no na kasa na odi aduane no nti odi aduane no okay. All right, nti no bibia ni ho dia. I wish you all the best. Nti ye besan share biem nyame yadoma. Nti da foforo nso no ye besan release video bi afa nia ewo no. Nti mama bye.